Yada mu nyina sesa de dane da munya bre na mo hweye enne yatena so yede abakosembe somo enne eye 31st January 2025 emfie ahenu enimienu nia enne Asante ene English bruni ekoko a na kun din ede the war of Samanko ye ka the war of Samanko na cheze ye Charles Maccarthy kun a wodi English ene infantify enimum ene oni Asante be kon ye Asante di wonsim kunimo no ene emfie ahenu mienu 202 years ene ekon ne koso 1823 mu medin ede maame fozia yede ehu adusua no ede baba besomo ebra Asante esode ye no ewo 1700 mu ebra oye obiri konfo anoche wone nadamfo prekope ni nua prekope open so say tu sebi omode Asante chechire na Asante egu eye denchira na ekun edikan na eye Asante ekoye ne ye denchira kon eye 1700 to 1701 omokon ni wiye no enam so ma japade a na sebi na denchirafo ewo ena afenso so ya dodode a kada hodo a na denchirafo edodi sika edi free castles ahodo mu no ni nyina ba bedi aya Asante nsa na ebra omokon ni nyina wiye no Asante hu se so omotretre na afenso makwaba mu ne yekese de edika ne denchira ebe sha Asante ase eno 1720 Asante ene techiman ekokon ema won edi techiman so de techiman be ka Asante ho ena afenso so eye 1732 Asante ene achem enso kokon a Asante enso de achem be kan eye Asante ho ekwiapem so Asante ene eja wo wodo won so ebaye 1740 Asante ne gonja ekokon ena afenso eye 1742 Asante ene da gomba so ekokon de we mu nyina no eye intertribal wars a eye ko ahodo a Asante ko ya Asante di akanman ni nyina jeje akanman ni nyinara ebe hye ni yemu na ebe Asante jeje akanman ni nyina be hye won yemu no amamma ye wi mfi se na Asante so ne mfante so ewo kon da ho no dada a won nam wo mu kun ni mu na bra no mu nyina tefa akon na enam wo mu kun ni mu no empapa mu ba mu a enam so ema eye mfantefo ete wo ho ekotena praso ewie omokotena ya Adanse forest ewie tu omokotena praso ewie motwatru omokotena baabi asese wo mu na ana omokopie mu ewo eye asebu na wo hene so ya amamfi no omokotena ho no ma enam so ma eye ni amo ho semne ekwan ane ede mfantefo faso no mfantefo so ekoto hye eye asebufo enam so ma won kun won hene a na ye frɛ na mamfi sebi ebre omkoto hye no so no na mfa yade anya no a wantimi anso de anya ne ho enam so ma yenya eye kasa na nanom kase so ye be ma pia ye kunja ho no ekun ne chi na sa eye mfantefo editu o manam ko duru ba bia wonwo no do mo ko duru ho no so wie no o ma mfa na ho gunu so esanse sa bre na Asante won ye elimina castle ba ya Asante dia no na isa Asante na ba be ye fiura sa bre no so na brofo no mo wo hanom no na Portuguese no moko na Portuguese no Dutch and our friends so eye English for no na wo mo na wo Christian Castle e ho no na English for no wo nti na English for no ne mfante for no na yeden ena na ebo ena na Dutch for no so no ene Asante for so na yeden ebo enu nti Asante wo se so mako age eye akaman nyama akaman nyina ba be show mu yem dia ne bra so se wo se omoni abrofo ne yeden ekun na abrofo no so atena se ehu se de omaje mfante aboso omo paade bi omo ko ato no dwadie no ekoso omo dwadie nyina so ekoso nanso metimi anya ne madodo no so a je so omo so timi etu Asante so sa Asante so se omo so betimi anya do omo panyina so a je se omo so timi etu broni so sa enti no omo nyina wo bi ebobo no ho ayeden e de yasie e de ntokwa akwakohia ne yonko enna mpempie no so ekwa wodo na Asante kundi nkonimo no Asante no ma wo metoa no woni fie de bi wotwa pra na watoa no baba che wa hwe framfram wo hwia wodo baba be hye ne yem na sana na Asante nso ekon esansa Asante ku ahodo a no okun nyina no na ne nuanom sebi
sremufo nso so ye den eba be ka ho beboa wo mo enti na Asante Sadom no na enye konketo akra enu nti Charles Maccarthy ene infantefo na se kama se na Charles Maccarthy wone Infante Sadom no ena na omo eba be ko esanse na abrofo na ene ye de wo mba ha no ma na enam se no munnim se de ntontom se tie ne ntino ntontom ka wo mo a na wo ma ye mere na ekunkum wo mo na kama se ntontom no kwa ya dane weapon krampo sen de ye de to dru ankasa ne ko ene etu ahodo ne kwa ko no eno nti na abrofo na srafo na pia ye den ewuwu eno nti Charles Maccarthy wo ba ko no na wonu kura ne Sadom aduo wotwe ena friends so ye Cape Coast RACC enso so ema no eye asrafo aduo som ena friends so eye mfantefo na ankasa so yi Sadom mako aha eye ahenu 200 enti yenhwe Sadom a ye Charles Maccarthy edi won eba Asante ekon na eye the Battle of Samanko no na abrofo no eye de wotwe 80 ena afenso ye Cape Coast so RACC so ede eduoson na se woka eduoson ne ede wotwe bomu a obenya eye waha eni waha ne eduonum ena afenso so eye mfantefo no so eye kasa hodo ni nyina mo mfante no so eyi Sadom no so ahenu enti woka ne nyina be mu a ebeye ahasa eduonum eye 350 na mo ye Sadom a eye Charles Maccarthy say Charles Maccarthy edi wo manimu a ono mba eye Asante ekon no no mo ba Asante kon ni mu na sanse na Asante ebo no ho asie na afen so kon no so wona adwene mu say opesa wone sabi wone English ye kokon nti no ono de kon no de hia yi pa enu nti na nemprempre ya ye wo broni bi won kran ya ye fro ho no Maccarthy Hill ho no na kon no ye den ekoso Asante edi eya brofo no sunkunim wondi on sunkunim ne nkunim die keke o omudi nkunim ni wieye no Asante se twa eya Charles Maccarthy ti e de bro Asante hene em ye wurewure ni mu men no emma omudi ye bonsua e de ma sebi Asante hene na enu mu no ogun nsa enu mu na eja onu mu na afenso wonom ne nsa na e kire tumi kura Asante na wonwo sabre no Saapon na china eye Charles Maccarthy Asante edi won sunkunim 1823 no ekun no mutoato aso akokopem 1900 sa 1900 no anase 1823 no enu ni mu achire no ansa na 1874 Sagranti war no eye de eba eye na mpanyin se so wo se bi entokwa bi esi unua no unua ntemabusa se nura edie ne siye esanse Asante woni ne konna okoboa no ho babete ne ho no sanso na abrofo so mo yede omote woni omo so konna omo koboa omo ho na omo babete wo mo ho enti abrofo no sue hu se yenua Charles Maccarthy oba no obepia Asante so na Asante so do bepie no so sanso de a obedu sunkunim enu nti abrofo kokoboa wo mo ho sieye ema omo kofa omo general ba kwa na ne ho ode ne pa ena afenso wasa wo kun hu nimdie esa sa ade omo hu ye sa Asante danso wo mo ne se Asante wo kun hu nyansa Asante wo nimdie ekran obofo so obedi usunkunim e wa akon mu no wankasa obedwene ho asese wonti ase ye kanyansa so a Asante wo bi enti wontimi mfa wa no mrade emedada Asante na umbedi Asante so ema ne nyeye ekun mu no ansa na wonka wa asem nsi no na Asante hu baabia wo firi a wo yede oba enu ti Sagranti mu no emomo kotonsa efre eye omunua ba ma bia no ho odempa akun se de meka ne se wabin wo mu no eye se Ganet Wosley ekun a wodi kan kokon ya wodi nkunim wom eye ebra na India fo o masode di itia eye English aban no eho ena okọ ya okokon ya wodi nkunim enti omotena asese no mu se de wosi kunu kun yedie wono no mu behia no ama no ababa beboa eye English aban no amanetimi edi Asante so nkunim esanse na abrofo no hu se Asante nkoara ena yese beje obstacle omasi omokwan mu a omomo nya de wo so munya sabre no na Dutch no omoko na Portuguese no omoko na aka English fo no so enkwanti na English ne Asante ena na play to me ewo sebi eye good coast to emu
eno nti ebra ayese Ghana mostly eba no wo ba no ama prekupe of infante forma ne dom or the dom ni be free Nigeria dom ni be free India or the dom ni be free Sudan and our friends so or sa ba ye no so no or fa achem for do mo dom buy e ma no omo fa ebi mo so efa eye akwemu na so akwemu de wo ma fa omo dom bia anye den ante akire eno to omo fa achem no omo fa omo nim tentenso na sabi omo be pie mu e wo be kwai ayede ho abakosem bre mu no ekon no sagranti kon na nkasa no ekọ so ewo sabi asuo ba time oda so no eho na ekon no ekọ so ekon na wiye no na aye asrafo no English asrafo no na ebi mu ato a sabi omo to wakono a yekopa ba bi kokora wo mo ewo sabi ewo be kwai ena afenso so asante sadom no na nanom ama hene no mu pin so yeto a omo so to wakono a emu be eduoson anase dusia omu nyina so to wo akono ena won so omo fa akwamu no so omo ba betisi echi no mbe si eye kumase sabre no na asante sadom no so kokon ewo eye fragmentamu a na openya no odi sadom na nimu no eye edubofo enti ansa na ye to nkra ede afre no ama no waide ama no so asanachi enti enam ko a eye asante ko ni nei eye 1832 mu no enne enya mfia hanu ene mienu enam sa ko na asante di eye English Bruni esunkunim no sa ko ni mu no ne ntoaso mu na Bruni ko boaboa no ho ba bie mu a odi be di asante sunkunim e wo sagranti war eye afi etwam yero asante hene ene asante ma hye ho fa eye mfie wo ha ene eduonu mu no na be se ekon de ekofa baaye no ene nenso so yesu ende se yakasa asante kokon sunkunim ema no se be yensen na hoda ho ema yatintim de gunkrata so a na ekon no ba kuni asante di ho edi Bruni sunkunim a esiye a bronu wokum ewo nkran a yato ne di Maccarthy Hila enene nei se wokọ menhia hemfia Charles Maccarthy ne tukonkura eguso wo yero sante hene ahemfia e kire se asante wo bika asante wo bekire ye ka Gold Coast abakosem a ye asante frima enyeye ye ka Ghana abakosem a ye asante frimu nso a enyeye na se efri 1700 asante abose bepemone no bibie ne ho no ma ye no wo memu anase ye ka abakosem a ye asante frimu a ebeyeye ye de wo honom se da ne da ye beka ka ye ho ne yesua de ade mema ye mu yedu ye abakosem ne ye na sabi ne mema ye danso enenti na da ne da munia bafo sia metena se a mede abakosem ebesom mo otweda mpo nyankopon ya adoma ye behia makram